Nsoatre ne Asante ne Kotoko ni asembia Nsoatre ne Asante ayonkofa every 17th century opoku are a odika ba beto ye nana amoako mansa ha sa tam no otwam akọ buno akọko dia aye obia dadwene dia ye obia ni sutie asema nei agentre titire organa monten so ye nua bema Francis ya from point dodo na afa no nana Pooley to a woto nana no bonse do adentia ewumse nipa bebre wu ne kura obia wu ne won kwan obi be fa so ato nana no bonse do na ya eno be ye dadwene ma adasa ya eno be ye adasa nyina ni sutie efrise se de obia wu no se koba se nipa bi ono obewu na ebefa ade bia enkaye man mu ni wiase nyina ye hu ne se enye kwampa no eye edi hu kokoro enti kwan ye nua ye fa azugu ye no eye nyina ya aposifo ne bambuku aka nyina ye boa se de be ya nipa odi se nyambrasam no ye nsa beche no ye nyina anso ye boa na enkrata ahodo aba monten ensaba ahodo videos bebre nso so aba ye de afa ye nua yi fra ofri mu yi ho ya hwe bebra na enei foforo abenie na nanom owo Nsoatre Traditional Council enso so de kotodwa agufam ensa dansayem a wode CGF so na fe akwakosi Ghana mampanin so na bebesi Ghana fo nyina so emu nkwada ne mpanin emu nipadom ne nyina efa de course wo Nsoatre between Kumasa Asante Kotoko ene Nsoatre Man FC bra ball no course so ya ni wie ni tietwa nyina mu ne se ya hwere ye nyina Ghana ma nyina ye de hye na Pooley ya wagya ma enan wa akire oba kunani ene ebusua obia etihu ni so na de nanano makani yankone nkwahwemra wode nkotodwa agufam ya wo srese de akoso no entwa yi nemum se wo ye nanano ma owo Nsoatre no obehwe na nipa odi se nyambrasa odi se abonefosam no kwan bi obetumi afa so aboa ama sa nipa no wonsa so mu sa nipa no mu no obeboa ama nananom ene Ghana Police Service ene bambuku ni nyina nsa aka yanko na enko video no mra de aka wi de beto aso sa ade na ekọọtụ no entwa yie ifite football no ye de ji ani ball no ye ni je enya ade a eye ntokwatem ndi sa ntokwa na esi ho no ye Nsoatre Traditional Council ye ni Nsoatre man nyina ye condemn sa enyambransem na ekọọtụ no na ye pese ye assure ye ma football fo ni nyina GFA fo eni o ma mu Ghana nyina tete ekwan bia ye be fa so a nipa no ma ede sa na ma na baaye no ye be mo ho ada adi no Nsoatre Traditional Council ye be fa so ye be boa security agencies no ama omo from bia on be fa so bia ye so ye ne ye manfo ye be boa ama na ye sure Kotoko management ene Asante say Nsoatre ne Asante ne Kotoko ni asembia Nsoatre ne Asante ayonkofa every 17th century opoku are a odika ba beto ye nana amoako mansa ha sa tam no otwam akọ buno akọko enti eno de ye ni Asante ni asembia sa na ye ni Kotoko ni asembia ye nipa o ma hwere o ma de ye momo yakọ ye momo kafra nim se ya na so abawie na so ye de kwan bia ye be fa so a nipa odi sa nyamranse no ye be ma no ho adedi no ye be ma no ho adedi nti Nsoatre Traditional Council ye stand no enya de aye support ade na akoso no kura ye bia ni ho a support eni Nsoatre kuro na da ho ni nyina ye support sa ade no nti ye manana no mate ene o mampanyini ene na ho kanfo nyina atese Minister of Sports o mu nyina anti bi se enya de aye support sa ade na akoso no kura na wonim say ye de nananom de itu nchen ya honorable ankane Sunyani West mrahye bedwani a enei aposifo a kyere se womoa
na hwehwemu ahodo a obetumi ayede afa yenua ewuo ho yetumi enya bekire former employment minister Ignatius Bafo ewua chia ye chi no ede wo ho na 2024 num nipa wonne contest ye ono free NDC amanyoko num eye obapa Millicent Amankwa Yeboah de course wo Nsoatre said de ono Millicent Amankwa Yeboah beje adwane free Ignatius Bafo ewua nsam na wo gina wo se brahye bedwane wo Sunyani West na Sunyani West nso so constituency no Nsoatre nso ka ho bi de na hye se ye mpesua so nti ono Nsoatre Trad atente aba abonten na yen kan krata hu nsam na ye nyina ye hu bi waboto oyoba ye nim se de mesite waboto de course yu nani anye ho enti yen hwe ne nso no bi o say I am deeply saddened by the tragic loss of Yeboah Francis, also known as Pooley, a devoted Asante Kotoko supporter during the match between Nsoatre Man and Asante Kotoko in Nsoatre. Within my constituency on Sunday, 2nd February 2025, my heartfelt condolences go out to his family, friends, and the entire football community. Enti o ma busunya nyina yakọ o ma yonkofo nyina yakọ ena Kumasi Asante Kotoko the entire team nyina nso amobi anso yakọ shedding ene da kana efri se mpanin se de ade atorani no enyo no ankasa ena oyi mamento asoma. As the member of parliament for Sunyani West, I strongly condemn the violence that led to this unfortunate incident. I will work closely with the Bono regional minister and the security forces to ensure that the perpetrators are arrested and prosecuted to the fullest extent of the law. Into anonso so atono mutuo. Se nipa wodi se nyambrasem etwen se kan se de na ofa yo ya nhwehwemu kire se wade wo abrante no embrenum a woto na nanom wonse do no ono nso beboa ama nhwehwemu no egina brane na sai nipa na odi nyambrasem no wonsa asodimu mamento aso na memfansi. Football is a support that unites us. And it is unacceptable that such a tragedy has occurred. I urge the Ghana Football Association to take immediate action to review and strengthen security protocols. Yehwe enura nkoba yedi ye eyewitness ana owo ho. Nensa no obambo ho nsam no di adanse se na den time no sabredum no na bambo ho nsam bo Nsoatre Park no so no na wo fam. Na e wo fam efri se efri na hyase kosi na wiye bia no wanhye dan hu. Menga na say wanhye dan hu seriousness and answer wanhye dan hu de hyase mi hu asama me mfa nhye ho. Se bambo ku wo ho or force se de be ya adwobre beba. Na se ye beka ya bra Kumasi Asante Kotoko die hard fans and friends in Santrofo nchemu no what they to Santrofo enimu say bambo ku na omo wo ho no it go to a point na chese omo pa manfo chew se de be ya yakoma beba fam eye eno so ka adwuma no bi endi ehu ni say na adwuma no security men na omo wo ho no na omododo ye sen no mokra kasa omode tumi ne hye omo nsema sorotia ama adwubra ba omotumi asorotia Ghana yenhwe bibi o yenhwe bibi papa na awuwu na doso amento so na memfansi mon at all matches venues to prevent such incident from happening again. And this said the wonu nyina nsi biumti awase yitu anamom panin se enka de no krompore o se pen pumasi bre ansa na de nasi but Ghana de just yetena ho ama de nisi ansa na yepen ho pumasi bre
ɛno nso nsi na kyɛ sɛ nɔma bebree asɛe ya woyɛ ho hwe a enye yie ne kura mu let us come together to promote peace, safety and sportsmanship in our beloved sport. Enti de Millicent Amankwa Yeboah, Sunyani West, member of parliament, de ono nso de agba no. Obma ebusuani ayonkofo ne boboko ne nyina ahye den ne yakọ. Se de be ya ibehu sampa, ono ne mrahye bedwani wo mpesua no so. Na Kumasa Asante Kotoko nso so de nsem bi aba. After the incident of yenuani fra wa firi mu no, ende yi won so de nsem ahodo aba. Ya management no nsa hyembi, won sa hyase bi. Ne nyina ne se ena ye ka sei ade bia related to akansie Bob ho asem ye ko ha ko ye training ye ko ha ko bo friendly match ye ko ha ko bo league and ya suspended na ade so abantem anase amantem ya ma ade ase ye wi ansa na sa no wontuo yi eba na de ntem mi bisa we ni se Sadiq Adams o ka asem bi na yen konen ko he video no de nti amame kan so yen konen ko he de Sadiq Adams kan ye e de fa Kotoko ene Accra House of Folk ho se omo na ye team sakese wo mayi mu ye was bibi omo de wo nan sife na GF hu se eni braba efri se wonom ene ye bo oboku akese wo mayi mu se nkomo de omo nan sife mu ntemu a ka de abai amana sa yen ko hwemra yen ko asemo nyina asi no blame kese no pa no eske wo de twan kakra aha se chua tenase blame kese no pa no we a sporting story nti no mefa ne se me de me background kakra me di blame kese ne pa be ma Asante Kotoko no a omuni pa ewu no areho de ba blame kese ne pa ye Asante Kotoko obi be ka sa adentia eniema ekoso nyina omuka ho bi se omu and omu the biggest club in the country arguably the two biggest omuka ho se omu di omu na yesi form se eniema ekoso wo league mu Yeboah league ni sponsor park ni nyina etan ye ntwa ma TV so Yakobo league obitimi ka se ye mamu ntwa ma TV so enemre mo a wotena ha hwe ball wo Spain Italy Saskatchewan ye hwe ball wo ho na wo Ghana de na yebo no bitimi ka se boni a yebedi nti ye mamu ntwa ma TV so se Asante Kotoko a omo ye panyi a wotifie eno nkomo ntimi anyai na nkare a kiebu na nkare foi ye nkan omo nka ho ene Asante Kotoko mpanyimfo nyina da ne nkola ama GF mpanyimfo but mo club no ebaja GF club no ye tija GF ama matna ho ama team senketo bebre di mo anim atwitwi fom mo ne House of Folk mo na mo ma sa niam we nyina asi se mo twe mo ho free Ghana league no mu a ye mo te se de ewo adwuma mu mpanyimfo bi wo ha sa de bi koso na o mo anka na ekofa o mo ho da bi a o mo ntime complaini mo na mo de mo na asi wo a mo adwuma no mu a mo ka se ade o yesi ye ntomra adwuma mu ya anto na mo anka bia enkola no mo ntumi nka enti Kotoko ene ye blameable kese power asemwe they are to be blamed enti Kumasa Asante Kotoko se ene ya ye ka se ade bia e kire se yesi akan ye bobo anansa ade bia fa bobo ho de ya suspend agye se ebra so na ye hu se ye de ade na to ba bia ehoye ama ehu se ene de me fa ha me bambo ho nsem ejina brane ene me fa ha me nkita hudi ho nsam ye bibia de na kwam kama ankoba sa ade a na yenim da wo be sorry na yes management na tu sa na mo no se wanye sa akrompo aka be ka se do a wo wode ma brante na wo fam se de wo ye die hard fans a no enam Kotoko ho donti obi edi na wu amana to na no wonse do sa se nka Kotoko anye sa enka eno nso ha adwe nenso waye yada mo ase eye se mo aye sa na de aka akire yi nyina yentwen na yenhwe de ifre akire ba kai eye old burger TV wada roma so oni je ho wo pepa na wa subscribe na wa comment na wa san so a share maye like ka ho se de be ya ye be hu sampa oni agi dwumadi no
ye de akire ye beto fam ni de besense wiem bia no oda horo ma ye ho se ye be fa ba na won so ohu dia eko ene nea eba ewo old burger tv piao